adwembem sabre bantama ena yegyine na wo hwɛ ahyɛn a edi ahyemfree ene entwene a ekaburu dia na yɛ Asantehemaa nana akuradu ya dɔm ɔtɔso miɛnsa wɔno ena wo bɛyi na ehene ne wo ba nana eba ama ene nana Nyarko a wɔtɔso mienu a oye otumfo no muaba panyini a wadane atono no ebehwe na afeye won ma ye ne dozi ye ni kama enu ne nam so ama eneye osonkese etise etini etu nase na edin ababa bepiemu ewo bantema emonten so hanom na sabre Asantehemaa wo ba papa bi ena wate asifom efri ne kamu a ememma akenten nwan ena sabio won edine sabonkum ne faso na won aso mu egina bamba tata kakra no modin ba no kwasem ni ene se wo hwe wo hima a ne hu aye feye womfa ni mfi a wanya no emfa nsusu no se wo hwe oba panyini ne kada na husuo a ekura no a kwasem ni ese abodoma a wanya mfinhia bese edumienu na wotwemienu anase bosomienu kra oba hima ho aye feye pa Asante nyina ye hima eno a enidie ebu esefata no ye de ma no piao nana ena etututata na enne enso no kwasem ni nana dansinkran no akomiye aye dikidikidikidikidikidikidika ena nana afa no huye pa sawre wo hima ase no eye kokko ena tuntum bubom ena esoro no so tuntum a wotu abusuo ne ntakra ena no so ye hyen a edidi na chini emaremfi se me wanya ababa betena se na mo menhwe wo hima bedi asa kakra ye beto aso amamu Arefo na kese no ohima enya ababa betena se na se wo Asantehemaa tena se a ye wo hene ba ko pe a wo ye bema wono woda mani nyemu manse hene wono ena wote wono monse wo se emanu mampohima na nadi fiire no ena afi Kenya se hima nso ena eto mampohima so ewo ho no afei okọ eye nanahima na so ya ye wo ba panyini ba ko pa wono nso be na ebe kasa me chiame ba ko pe wono nso na tene nchen pe na enei wono nyina afa wo mo ho na wo mo dibeja nanahima ntwene no sa wo hwa asesedwa eya na ye sonko che oponso de no asesedwa a ahima etena so no ena eda so eno ena won mo sen ne yenhwe ntakra na ne ntwene na won mo kambom no enche ebewu so ba ahima ono ankasa ne mma na somfo a ewo nanim no ebe so nana saso nkonkra no no wo mo de no so ahyehye so ti mo ma yemfa ye ni kutwa wi se hwe ni santam enhwe a nye no
Ayefo eno no bonsu ne nkrofo na mu se na won mo ebo hema ntwene na modwoafo no so de nasaso nkokra de ehye so na amamre ne amane ene ne yeda na de enne bantema monten sukuru ani ani wakra ohema na yasoa no ewo sekomu ayede etu emonten so ede ne ekona enye asemketo akra da bia ye ka na ye de kyerem se Asantehemaa sekono Ghana ha no ma no wo bia menenso no wono no de ne edem sonko wiase nyina no no ebi eni hosa nti se wo hwe ono ne sekwa wotenemu ene ahemfo na pakan opemso apakan wotenemu a ni nyina hyenso de ne eye sonko a ensusu ye dantemu no esopa sebe Abahemaa de no no ekwa danchen ye ena wonmo aye ne te se edupre eto no ena ebi so mema bi wani mu ene bi nso ewo akira wonmo abokachiri we Kenya Asahema Mampon Hema ena wonmo aba mpanyimfo ahodo a wonmo ka ho no ena wonmo edi wonmo nyina wo twaka ewa Asante ahenye meba Asantehemaa enchen a enya sempeto a modwoafo no ene yehu se wonmo nso abokoko mu ni tuntum a wonmo de duku tuntum ede abobo obumu asa no ene won se wonmo yi wonmo nsam de ba akoto ase de ba akoto so do mo yi ni maako dachi bia ni nyansapo ye be wuram ne adwedwe mu ne yesana ne badwen ba kwa so ye de amamo ne yape asa nankasa ne nkyerase na afi yakwanim ohema eba se ya ye wa ade bia ayese papa kese eno ena ye de ewa no ho na enkakra ye de gene tata na afi ye de ne ko ba bioko ye wo se ohema nkasa no se de di ka de tudwa no okurodu tuntum ena afi ne so no eye tuntum ase ne yekoko eduku tuntum na odidi de ncheche kakra bi asa ewo ehonma enye asempetra omi enre be sesima kakra na afi yensa nto aso emfa emamo Efofo na chese de edi tudwa na eno no nana Nyarko a wotoso mienu a wofiri agona adehye abusua no mu a eneye wofra ne ntoma e wotintin no mu nam saa yo no so amen neye amasebie ko tompanyiri se okusie ompiawia opia na ese bibi ena edene nam a yem se afi mu no se nyansapo betini anya ne yie pa we be kan be se miensa so a Asantehemaa yehu se wopie a no enye asemketo a ewo eho no nti na je se eneye no se wopie a na enafom saa sanse ade na ato santeman eni ato Asantehene ne Asantehemaa worum nyina ni nam so ma na Nyarko a wotoso mienu a na oye otumfo nomua ba panyini a wodan tu yenti no ene nam so ma na kunadu yi adoma wotoso emiensa wapue abontin ye di kaka kiremo se din kunadu yi adomo no enkyerase ye di amamo ewo nyansapo kasamfoni ne so a abrewa poma okufo poma Asantehemaa ekiremu na wode kire ye abra na kwesi kokko sabia kronto na wota Asanteman so no opeso ya Asanteman so domo saatemu no oba na wafafuro na odwane ye na okohye saatem kuradu ya dompono na ye wo no ye didi ye de eto no ene kuradu enam se saatem no oba na fafuro ni nti no asrafo odwane ekohye hono na obawu ni nti wonmo ntimi anko ho je se domo a wonmo kodwane kohye hono enam akwadai so ama wonmo ednya wonmo ti edidi mu eno ena ye wo no a ye na ni din ede kuradu no we de kuradu wo na wo kura edu na wuyi adom edin kuradu no na sekire eno no ya saka ne de akire bi pose edin kuradu de obedi akonwa yese wa anche kura no wonya mfinhia na duonu baako e wo hono a de wodi kan ni twa mu mfinhia duanan ansa na de otoso mienu eba amen neye de otoso miensa aben e kire se Asantehemaa mfie obedi e wo sante akonwa so sa Asante nyina hema Asante nyina maame Asante nyina nana eno no kwasemi obedi akwani mu ama wa men abre se ye kase ye de tete hode no etoto ho de a na esemfinhia be senu a wo konzia de onya nu baadi akra emufa anase kwatampo no wonya ntwae ti wo mfie ebe nanimu a obedi na wamenye pa eno ena ye ka ho asenti Asantehemaa sabia kroto ni dina ekura no kuradu a oyi adom enye dinketwa akyerase ede amamo ena wo saa eda santeman emanyina ano ewo hanma wono ena oka ebamu osia eyo emare visa wo ba santemem hanma edwa bia wa ha bia sa hye wodam kura na se eyedwa
Asantehemaa wono ena odiso Asantehemaa wono ena eyene dia de obeka ena ebamu de obese ena ewa ensem kukudam de eden na akotofo entimi mranimfo entimi andwetwam no okọ Asantehemaa akotwa wotene te wode nsa no bose na watene te na wagye edi ato a nidumadie a odi edema Asantehemaa no ebi ne eguso aye bobo edi kiremu ya eso yie pa ntimu bobew na onimde enim nyansa a na dwemu donso yie a enye asemketwa sede medical kan asem no so kokoro na eyire so ne paaso a ekodu nanim a bonse na aba fom se boko na odi nyansa nimdie edi atoto ho won na trankonya na afei won ma twentetietietitia se akati akon se nipei ena ye kanasem emarefi se Asantehene otumfo se tutu otoso bi bi ne nese okrawia no obrawe ngma so empo se obedi dwuma bi obesi gina ya dise okọ no okwaje afutuo edifi ne ho enti nyanwa se amabere ne amane no so ra no pa bi a oso okọ Asantehemaa afie na afeyi okwaje afutuo ene anidie edifi ne ho no Asantehemaa esa kakra timoma yenhwe na yebeto aso na yede amam Abujafo na chese eno no anya asem ketro nya nsapo kasa mfonyisi ni gusu aye sanu ne badwemba kakra yede emam yedi ka asembo se de bia yebebo modern na yaginchiremu ede afa Asantehemaa ne ntwene no ene ono ankasa ne ntakra ne se de esi bono no se ena ete afei asanu na ankasa na eye modwafo esanu no eno so asechire pa ene se dachi de ewurom na ya pesa enchiremu ni nyina na yede amam sambe de Bahima ababa bedru bedie medie nankasa ekosoro ama enne nana ode Nyarko a wotoso menu ananka oye otumfo nomua ba panyini eneye yehwe na ya ile dot bi kama no baba ababa bepie nyasa Abujafo na chese enwa yeguso asa me mampohema ena mawu se woni minia obahema ba ko woni minia ba mu etifa ko a woni mo ehwe amanage media personal se woni mo te ben Asantehemaa ena enya no no so abagina kunya no we eye enbinyumfo woni mkrofo mo so aba Asantehemaa enya atnase dada ama sede ne ntrance sitie no trance bia ye wo ba panyi ba ko a wote ne chipe na ono so no wode ate no ejeje ne tata eho Mansehene wono yedi kaka chem se uwura Asantehemaa afie ni Kenya ase hima wono tinchen ni ma ni nyina wono nko ane be ma wonya kwan ewura Asantehemaa efie ewo hono wono ene otimi Asantehemaa edi nkomo ehu Asantehemaa e pese onye emfama no a wono no be ma ba ko pa Ghana ha nyina ne Asantehemaa nyina otimi kofie ho Asantehemaa nana kradu a woyi adom wono ena watena se no oba panyini se ehu se de madwafo no esi atena se we obi be bisa se Asantehemaa wo bonse emeyi wono makeke kamfna sisi ni tete ye enkunwa so ne ade a nyanso sachira ye nsunsun ye dantemo ewo ba Asantehemaa hanma eno no modwafo a wono mo te Asantehemaa edim no wo mo de bia wono mo tenase na wono mo asam wono mo enan sade wono mo nsa no ahyehye wono mo dabiri fam na wono mo te ho eno ene amamre ne amane a wo ba Asantehemaa ewa afei ne braso se ebusuan so ba na Asantehemaa betenase die wono ba na afei wono ebe ma na kwaba na amane ewo ho ene de ewo bia no wo mo ede ebo no wono
ene hu se eguso a ekoso pepepe yi sabe nana ode Nyarko a otoso mienu ananko yutumfo nemua ba panyina aboda nto yi wo no so wo pa ne mabebri akunyi ne ntini obaako ene hu se wadu osisi a onyamfo nsi ya brada pa na akoto abodu ase asode a wachia ne ma remfi se oyosofo ohwe ahonidi eni nsunsua ensem so Minister for Sanitation and Water Resources sisi ya brada pa wo NPP abem primpin ya wodi ndwumedie se osofo wonum ebi ena ato santra wonum ebema nana kredu a uyi adom ombema na akwaba na afi ebusua no ede amanebo wo ho se dia amamre ne amanimu etie no wonum de abo Asantehemaa Asante amade kaso ya makrura akwaba one the dom ya ma wona akwaba
Nananum Abusia Madaroma and your California. Sabina, we jam out to a cross. The 2% to travel bill. Poor gas at the court of Ghanaian. Asantehemaa, also on one Sabi, no, I'm a precope, and another UD. Yeah, now my side transmission. Was it proud? We found 20 Timon, I'm sharing Yaman and Suti. Opunano, and there put that. The 2 former buyer. Was it for years as Yasu? Oh, my mammy for that some of the year. Oh, Bacatash. Okay. Anyamapa. We shall try to avoid us up here. Abusia the Atamoni, Usudia, Sharp to Otu Fossey. This couple, who played with Siana, Unia, Nana Sabi, Yedi, Naniachi. So to schedule, and I'm saying, we're so bad because so much. And I never know Ashanti. There's a new two for Daruma and Kasana. What we are on, Asante, Toasehene. Name or no Kasana, minimum in the 9 day. Then I can't a year win. What yes, no, I say. What do we remember an 8 day? One Panasa, one Panasaman, the Jaja. Ain't in a say. Was it what meant me our Hinesa, Nansen and I didn't. Pia Fabiano, put a woman and Yaso, the piano, Asante, Amana, our dear money, mammy, Nyarko, no grease, Edward, Yaman, no watching, and our woman, Sanya, and I was that soon, no one can money. It's an assay, Senana, therefore, that's what by ya. Nessa Strada, what a man, Tipi, and Yamapa was it? I was here for Monsa, a man, Monsa Strada was it? Then 2 men, Dano, Boyas and Yasu, meaning I'm not being in house. No reason when you're man, Bush will be about it, and by ya, and I just said, Vidamasi, Manuas. I for na amanyofo ntiti wan pipi amanyofo ndo mbapa kodwo ponko mani nipa bebre ya wo mu abani mu ni ade wo nyina eba ebeboa sam radio social na Asantehemaa dodo nyina enna nifutabla ba mansan nyina enma no kwantimpo mu nsanso ahia mansan nyina bi nse sabrefo ewa Asantehemaa afei ena oba apanyini wama muso de ne nyansapo yemso ye